Medafo emi mwakwaba aha Imadek TV so eneso yaba mona so ebiem na yenyina ye nimu nhyehyeye a aban ene ne mpanimfo ada na di na wotwe mu ene na wotwe ayesi mu emu se president ene vice president eyirenom eba abegipe mantibia ewo Ghana hanum na we na Imadek team yete ye yantena so kura se adenti na ewo se eba ne sa se eye omampani ene omampani abedi achen eyirenom eba abegipe abra Ghana fo esanso etua wo eka adenti na ye omuntimi emfa wo mo salary na wo mo je no entimi emfa nhwe wo mo eyerenom eti ema yetu anamon ekoje Ghana fo no bi adwenkyere ehwe so omo efo san hyehyeye ya eye aban ene ne mpanimfo ede eba abontin na no na ebi mo se David se ne sen ho nti adenti na wo sa aban ne aban abedi akire eyerenom eji pay so wo mo eji pay adenti na omo fa nhwe wo mo eyerenom na yensan so emetu omoka na se wei esidia na chese ebetu da bi no na MPs enso eyenom demand pay na ba assemblyman na afeso kra no yenga na fo achese yekoba day eba ansa na yenya bia ko yano no yeyenom nso demand pay eba ne sa na ya akoye bibio ho yenti Ghana fo no bi adwenkyira wo mo echefa asa asemi ehu de no nyamene ne kuranim nie ni kwan so moji do so mo somman ne de omukunu no mu somman ye nyina ne ye somman no ndi se ba begina bi ma so begidi a ebe de ne eba sa so de man ne ntimi mu man ne yi esa na ska ne nyina kodi mpanfo no na hiafo na tax na moji furo mo ho de a e de atua mpanfo ne ka de ne enye yi ko se besro ma so omonye de akatua kura muntum ndi ne besro ma so omonye de omonya yi ko so mukunu ji ya tse de omaji ankasa ba ni kwan se omoje because ye hu adwuma bi omoye na Ghana hamaye nti ni kwan se omoje akatua ya ade nti se na wo so kunu kobade a wo de kunu kobade na wo kunu kobade na wo tifie no na kunu koya adwuma na akatua na yetu akatese sa na ye no nti nde faso bi ni so mo se yi no ana se sika mo fa adwuma wo aban adwuma panyire bi ya na etua wo ka na ye se yetua ne ka na ye san pekise kura san ma na ye Ghana na chomo so ata se nti nde faso bi ni so sa so no beka sa se na beboa madwinche mu de akatua de nkenya bone de but to the sense prices no be cost ra be ma amount for concern about so bi mu be chiro ma dwene de I think say was so mu ye bibi fa to obi apa akatua being a first lady no responsibility nti ya fa ne say president nkwan na ye adwuma no ba first lady so we be advice ni bi nti omutua ne kade ankanya bone de ba to the extent say be ma na akatua kura akobro doctors ni police for the be de ankomunye bibi fa kakra wo hu Ghana fo no bi adwenche omo etwe edefa asa asemi ehunu no efise se wuko nkrase ene nkro bebre so a mpuntunwuma ni ho eti sa akatua ya wo mu edi ba betua wo yerenumi senka wo mu edi ye mpuntunwuma a wo Ghana man mu ha ya megidi senka ebeboa oman yi pa nanso ankoba ne sa na echese ye no yentina ohia mu na se ekunu eje na oyere nso eje abusuafo ye damase amamumo ene hwe aha Imadek TV so onso wadwenche kakra wo no fatu yen comment box nim na yen ready emfa emma medamase